yɛ papa yɛ mpaboa na bi a bɛka sɛ me papa ɔyɛ nipa ɔyɛ bɔfoɔ enti adwuma a wɔyɛ sɛ wɔnte ase a ɛbɛyɛ wadwene mu kesene meka sɛ sunsun adwuma no ɛyɛ nkɔmhyɛfoɔ adwuma sunsun adwuma ɛyɛ kapitafoɔ adwuma odiifoɔ bɛ na wɔga na ha wɔbɛtumi ayɛ obi mpa mu a wɔhyɛ na papa ato ne tɛkrɛma na wɔtafo ase wɔnkyerɛ tumi a wɔde yɛ adwuma wɔnkyerɛ akɔsra a wɔde yɛ adwuma sɛ wote wɔn ma ma wɔn nsɛm a na wonni ha odiifoɔ ɛde papa ne nsuo ɛda so obi ma mu a wɔhyɛ ase tumi bɛyi ɛbia meka sɛ aha nyame tumi ɛwɔ papa bi so wɔyɛ the same thing ɛntirɛ wɔtafere paboa no ase wɔtafere baako abie ɔgu so wɔtafere ɛyɛ baako ase na adeɛ